Na watchi yashasiye ene beto odwase MPP amanyoko ne party office ye wo kro from efiera so wo gene dan esanse wo mu entimi ntua rent e ma wo mu ne senti adom kase anase Nhyira news yenuan mo wo Nhyira FM e wo Kumase e kwa probo e kohwe MPP amanyoko ne dan bia wo mu esi e wa skwa okoyoko hu se e honom no afu ye asese emu akra e na age wonom afa wone temamufo bi twetwe nkoma wonom kyese sese akromfo na de wonom aye won fie ene hon so ebimu ka okra ekoja wonnan yamane boni na na ewuko de nkyebo ene di sansemi achi ade a wo hu wa ha eye agyanan ene ewura wo hwe se na ewura ne sitina afuye pa afu abubu atoso ene nti kronosem ade ye kirema ebi ekoso ha ye papa se edise metutumi na ye enya sa kra na wanhwe a babia ona besi na kwesi agyanan mu asase no ombeji a omo yese ombedwisu ene ani shotam kra na nwia begua bebe etwa boss nyina emu ana ye babeto ayi wenya chema afo aba no nti yehu MPP mpanfo nyina aba ha ebe ye ayi se ombesi party office wa se in fact obi o ha bia ni je na ka be 1 week amakoto national chema afo aba no omtu wie ya no ana ye be sa machine sin nyina bibia wo ha bia be sa nyina akọ Mfimpi mienu ani du enwotwe mu ana MPP amanyoko no ede asobo fom etu sa anamoyi de na MPP amanyoko no ema ehwe nyina ene se won be wie no mo so enyom atran ye kase wa santemantem ha nanso ne die enwura ene sabie ana age hafa sabre ya MPP amanyoko atran ya ewo krofurum omo han wantwantwi aba ho no anka wei ene anu yie nanso aka nwura mu amanfo wo ha ni bi ekirema ya bon anaju 8 a wo ye oba wo mfa ha be makro fa ha na sa wo nya den a ye de sekan be atwitwaw ekronfo nko na ye ha ana ha so ya mo de ya toilet aha na obia akwaja ne nan obia de bola firi kurom ba wo beduru aha na wagya to egu asante wejefo ani mase zehwe oba yon se room na ogina part office na ogina no ndu kwa ka cho se part office na enie de om fi so mba be ye na be se part office na omra meye Dwamtani edema MPP amanyoko no e wasantemantam Bernard Ntwebosiako ekirima COVID-19 yade e ba ye e de oha pa e beto musikasem so eno nti na edi se edan no kwan no mofa so siri no kra no wo mo etesa no sane be na ono ankasa de ne botom sika ebetimi asie eno nti ana ma niam atwentwan ne na asesa eniema omudi besi dan ni na dodo na ye kirima akromfo abetweko aha eya skwa MPP regional office asantemantam ahinkro Kumase nana awuku denchembo amane eboni